Mema obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Na yɛsia de nipa de ehu aboa yarefoɔ mmɔbɔ koraa o. Dɛn nti ama mekasa? Aberante bi atam maame yarefoɔ bi sɛ bio ne nan ɛyɛ ne ya sika twitwiri di deɛ adwane a Seesei a deɛ ɔfrɛ no koraa no a ɔmfa. Ei! Na wo deɛ yɛnkɔ nkɔhwɛ video no. Adɛn nti na aberante woanhu maame yi mmɔbɔ na watam ne sika ne n'aduro a ɛnte sɛ na ɔde de ɔde adwane na ɔfrɛ no nso ɔyɛ dɛ ɔmfa. Ɛne abaayewa bi nso ɔno nso ɔne aberanteɛ bi aberanteɛ bi akyɛ no Ɛyɛ store na aberanteɛ no nso ɔreyi nneɛma afiri mu. Yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛ ɔne no wɔ biribi yɛ nti na ɔkyɛɛ no store no because ɛnɛ deɛ yɛnkyɛ obi adeɛ kwa. Nti wo deɛ yɛnhwɛ video no nea ɛba a ebi san toa so a mede bɛma wo. Din. Woa wo din. Mpakyɛw me de Atakakra. Ok yɛda ase ok yɛda ase sɛ wo so baeɛ ɛno mpakyɛw wo din. Pakyɛw din. Mepakyɛw mede adwo de fie. Awiei. Awiei deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛw me nan baako nyɛ. Me maame woo me two years na ɔwɔ me paneɛ na me bubuiɛ. Me tenaa fam ara kyɛree nti aberɛ a me tumi sɔre nanteeɛ no sɛbe wo nan nyɛ a wo nan nyɛ a na nkyerɛ sɛ wo bubu wo ho. Enti me nso meyɛ obi a me fɔɔso. Enti mede me ho kɔhyɛɛ disablefoɔ kuo no mu. Enti wɔn huu sɛ m'ahoɔden a mewɔ no, mebisa wɔn biribi a wɔbɛma me. Nti wɔn maa me sika ɛna mede yɛɛ adwuma kakrakrakrakra. Me ara metumi de me nsa sɔ me nan yɛ honam mu nku yaaya, ointment. Enti metumi yɛɛ ara maa mede me ba baako kɔɔ sukuu maa no wiee secondary school maa no wiae. Enti akyire no mekɔyɛɛ ngo. Ngo no mu na ngo no ne gyeesu no nyinaa hwie guu me so. Enti first no na metumi nante, ɛnam sɛ ngo no san hwie guu disable me nan a ɛnyɛ no so no. Akyire metena ase koraa a mentumi nante, medaa dan bɛyɛ bosome nson na meda Ankaase hospital. Enti mesan de nku sika no yɛɛ nku no, ɛnam sɛ mentumi nanteɛ nti, boy bi yɛfrɛ no Akwasi, ɔfiri Pra so ɛna ɔbɛgye kɔtɔneɛ. Afe ne bosome mmiɛnsa ni, matwe no ara wɔmfa mma. Me nso wɔyere pa so metie paa. Ɛna meyɛɛ nsɛ mede bɛba aba abɛdaa mo. Ok mama meba wo se ya yanwo wo bubua mu wo maame woo woɔ no nti yɛntie mpanin nsɛm obi a yɛwoo no wɔnyare o paneɛ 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 me a mehwɛ yɛ polio paneɛ yɛɛ bia paneɛ dɛ dɛn na wote faa yareɛ no ho ɛna na woanante adu mfie mmienu sɛn na yareɛ no si baeɛ a wobubui. Mepakyɛw, deɛ mehuiɛ ne Na sɛ. wɔrebɛn kasamu no ama me. Deɛ mehuiɛ ne sɛ, pa, ɛbubuu me no, me maame brɛɛ, na mewia wɔ fam. Na mewia wɔ fam. Enti berɛ a menyaa bɛyɛ sɛ eleven years rekɔ twelve years no, ɛna me maame bi fɔɔsoo me ara, yɛfrɛ maame yɛ baanu, wɔ Kumasi Kurofurom. Ɛna ɔfɔɔsoo me ara yɛɛ me kakrakra de poma maa me na metumi sɔre nanteeɛ. Nti na woka wo nan no baako no wɔ mu? Na meka me nan baako wɔ mu, nti mede me nsa sɔ me kotodwe a, na masɔ poma mu. Nti akyire no, me, metumi too poma, 1974, metumi too poma no to twenee, ɛmaa me hyɛɛ aseɛ sɛ merekɔ sukuu. Nti ɛno saa na wonante sɛn? Na menante a, gye sɛ mede me nsa no sɔ me kotodwe. Nti akyire no, na mayɛ no sɛ mefɛre, nti metoo poma no to twenee. Nti mede me nsa mesɔ me kotodwe deɛ a, metumi nante, na ayɛ sɛ mewɔ fam. Nti kakra kakra no ara na mekɔ Nti sukuu. dɛn na ɛma wogyae sukuu no? Ɛna mesan gyae sukuu no. Megyae sukuu. Sukuu no deɛ, nokorɛ ni, meka nokorɛ, mede yɛɛ mmarimasɛm. Saa tam no, na me maame te akuraa ase, waware papa bi, enti na me ho kyere me. Enti efie no, me nko ara na na mete abusuafie, me nko ara. Na deɛ mɛdie no yɛ den, ɛnna mede kɔfaa abɛ aberanteɛ no, ɛnna mede nyinsɛneeɛ. Enti hɔ no deɛ, nokorɛ ni, me ara na mehaa me ho. Enti nam saa no nti a mede wo wieeɛ no, Afei mehwɛɛ mmɔdemmɔ no a, na menni boafoɔ biara, enti mede me ho kɔdɔɔ disablefoɔ kuo mu. Enti wɔhwɛɛ sɛdeɛ m'ahokeka si teɛ na wɔmaa me sika 15 million. Enti na mede yɛ rɔb no kakra kakra. Enti me ba no wiee sukuu. Me ba no wiee sukuu no na mede too me kunu anim sɛ, Matumi ama akwadaa no awie sukuu, na ne mmɔdemmɔ ne sɛn? Ɛna ɔse ɔno ɔnni bi. Eti wɔntumi mfa akwadaa no nkɔ sukuu. Ɛna mese yoo. Eti hɔ na mede kɔtoo disablefoɔ anim sɛ mɛtumi, menim nku ho na muyɛ nku yɛ. Eti mesrɛ wɔn ma me sika na memfa nhwɛ akwadaa no. Enti ampaniampa wɔn maa me sika ɛmaa mede ɛyɛɛ honam mu yɛɛ ne nku ara maa Na kyerɛ akwadaa sɛ no. bam, Bam bam no. a yɛde wasawasa yi. Ahaa. Eti akwadaa no atumi awie secondary school na ɔkɔ no wɔ ɛɛm. Na kyerɛ sɛ nku no ara na watɔn ama no Nku akɔ. no ara Yɛnkɔ yɛn anim wɔ hɔ ɛkɔ yi. na. Eti ɛberɛ a ɛbaa sɛ afei mekɔgyee obi abɛ. sɛ mereyɛ no ngo. Ɛnam sɛ mefɔɔ so nti, enti metumi yɛɛ abɛ no aboboyaa baako. Nti mereyɛ no ara na manoa ngo no awie na merebɛsa. Deɛ mehuiɛ ara ne sɛ meda fam na gyeesu no aka agu me so. Ngo no so ɔhye. Ngo no so ɔhye. Enti maame kɔdaa, yɛde me kɔtoo Ankaase hospital. Enti ataadeɛ a ɛhyɛ me nyinaa no, ɛka moae ɛmaa doctors foɔ no de braid ne apasoɔ na ɛtwitwaa. Ɛyɛ sɛ ngo no hwie guu fa he? Wo nan no a wosan ka wɔ mu no? Ɛhwie guu me to, ɛfiri me to, me mfimfini sei. Baabi a ɛkaeɛ ara ne sɛdeɛ ɛmaa yɛn agyapadeɛ yi, ɛno deɛ antumi anka. Enti doctors foɔ no hunuiɛ no, ɛyɛ wɔn ase fem. Enti meda doctor hɔ naked. Enti meda hɔ no ara, emu no, nti deɛ mehunuiɛ ne sɛ anadwo berɛ bi na fa no sɛ bɛyɛ three no mu, mesu saa, doctors no bɛwɔ me paneɛ na dwo me a, na mefa mu ada. Nti anadwo berɛ bi bɛyɛ three na mehwɛ sɛ barima bi nam line no mu reba. Nti wɔbɛduru Anisoɔ hɔ. anaa daeɛ mu? Anisoɔ, na wɔn nyinaa so adeda. Enti ɔayɛ no ɔse, Maame, maame, mepaakyɛw wo ara wo nti na mereba, nyɛ obiara. Maame, wo Nyame agye wo. Baabi a wokoduiɛ no, na nka ehia sɛ wosan aba. Nti wo Nyame agye wo, pepe w'anim nisuo. Metoo m'ani sei, manhunu barima no bio. Nti adeɛ kyeeɛ na dɔkta no baeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛdeɛ mesi da hɔ adagya no a nnipa nyinaa de ani reba abɛhwɛ me no, yɛde me bɛkɔ fie. Saa time no nso so no, wɔn bandage nti, wɔn yi bandage no yɛ wire sei na yɛɛyɛ a, na me honam no na ɛretete. Enti honam yɛɛ no mu no a dɔkta no kaeɛ a yɛde me kɔɔ fie no, sɛ mɛsan afiri adwene tiawa a wɔbɛsan afa me ato taxi mu a yɛsɔ me mu a na me ho aworɔ no, meyɛɛ no sɛ sɛ mɛwu a menwu, menkɔ bio. Na wɔpagya me awura ayi no mu a na me ho Me, me wedeɛ no retete. Enti mu ara no, ɛfiri hɔ no, me nan no deɛ nyɛ dada. Ɛfiri hɔ, me nan no san ka too so. Deɛ ɛnyɛ, deɛ ɛyɛ no ka too so. Ɛmaa ntini no koa maa me daa dɛm bosome nson. Afei na mepa me to ase. Ɛna Nyame no a wɔsan yii me firii bubua mu no, Saa Nyame no ara maa me nua bi bɛkyɛɛ me poma. Enti me sɔre kakra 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 kakra. Enti nɛ m'ahoɔden no a first na metumi de yɛ adwuma no, ɛnni hɔ saa. Ɛngo no hwie gu me so no, ɛnni hɔ saa. Ke mama mate o, wo deɛ deɛ wo nan yɛ ɔya, so woankɔ gyina abɔntene sɛ woresrɛsrɛ sika? Wo mu nan baako yɛ ɔya, afei ɛngo asan ahwie agu wo so ama baako no a ayɛ yie no asan akɔka ato nea asɛe no so, na tebea no mu ɔden. Nti mehwɛ, disable foɔ maa wo 1500, eh, balm dodoɔ sɛn na na wode yɛ? Mepaakyɛw, mede yɛɛ thousand. Apem, nti saa apem no, mehwɛ obi a ne nan mmienu nyinaa asɛe, ne nan asɛe, sɛn na na wotumi nya adagye ba kurom bɛtotɔ ntoa, wotumi yɛ nku no ma kwabrane a ɔno okuta nan mmienu, wonyare nyɛ hwee, wabɛsesa kɔ a. Wo nsa nfa maame sika nsa nfa ma no. Mepaakyɛw, sɛdeɛ na mesi ba no ne sɛ. Ti fa yɛfa haw a anaasɛ brɛ koraa a wofa mu de yɛ nku no. Mepaakyɛw, sɛdeɛ na mesi ba ne sɛ, yɛ a na anɔpa awi anɔpa bɛyɛ sɛ nine ne ayi eight no, yɛ a na nnipa wɔ kurom paa. Enti mesɔre ntɛm sɛdeɛ nnipa no nsunsum me. Na mafa rains no nso kakra kakra, ebi wɔ hɔ nso a na mafa dwam baabi a mmaa no tɔne nkyɛnsee no, na mafa mu kakrakra saa na masi 31st foɔ dwa no mu saa. Enti bi wɔ hɔ na sɛ adeɛ kye me a, menam rains no so a, wɔtumi sum me to twene. Nso nam deɛ madie nti no, na Nyame maa me nan na aka, m'adwene ho nkaeɛ no, na ɛnam deɛ madie no nti no, na mepɛ sɛ daakye Me ba bi nso, meda hɔ a, me ba bi bɛtumi anya baabi agyina nti, metumi yɛ saa. Na makɔ a, makɔtɔ nneɛma na meba no, yɛ a na nneɛma no mentumi nni paa o paa no akyi. Enti bi wɔ hɔ a na makɔgyina Roman Hell na mafa aboboyaa na wɔn abɛ paa o paafoɔ no asesa nneɛma no agu mu na matena mu na ɛne ɛde me abɛsene aba awie. Nti ɛneɛ mɛduru na mabrɛ firi sɛ woso me saa kakra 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 na mabɛ abɛdu. Mebɛduru. Mebɛduru a me nna so da no adeɛ kyeeɛ no ara na masesa chemicals no na masooku nti adeɛ kyeeɛ ara na mede balm no de asi so na ne nsisoɔ no mentumi nti mede kropɔt no si me valanda anim na mafa pan na matete ayi no nyinaa agu mu na masɔ gya na mema no apagya asi so nti mema no pagya si so wie na Me nso ma masɛlɛte rɔbɛs no ahyehyɛ no wɔ table tenteenten so. Enti mehyehyɛ wie a, ɛnnu sɛ menhyehyɛ nwie no na ayi no anane. Nti ɛnane wie a, na chemicals no a masooku no, na mama mframa afa ɛhyew no mu kakra na mede agu mu, na matena akonnwa so na mesesa gu mu. Nti mesesa gu mu ara na ɛduru time a, mefa no sɛ bɛyɛ 30 minutes a, na adwo a, na metuatua so. Nti metuatua so wie a, na afei mede ntemago, towel bi, na mede apepa ho. Mepepa ho a, adeɛ kye a, na afei na mahyɛ aseɛ retetare ho. Nti mama mehwɛ saa haw wei nyinaa woafa mu, wo ba bɛrima no yɔnko no, saa berɛ a woreyɛ nku no na ɔwɔ he? Yɛ dɛn koraa na ɔtee sɛ woayɛ nku na ɔbae na ɔsɛ Enodu fie? Wo nku yi a woayɛ yi, wo deɛ wokaa no am, woyare. Mama merekɔtɔn, fa apem no nyinaa ma me anaasɛ ɔgye bɛyɛ sɛ ɔha bi. Sɛn na ɔgyee firi apem no a woyɛe no mu? Mepaakyɛw, ɔgyee apem no nyinaa. Wɔbaa hɔ, wɔbaeɛ no, waba hɔ pɛn, ɛna ɔse, Ma, wo nku yi a woyɛ yi deɛ nkurɔfoɔ di ho adanseɛ na mekyerɛɛ no bi. Nti wɔse ɔde kɔeɛ no, na obi yafunu yɛ no ya. Wɔde nku no maa no a ɔtafereeɛ no, ne yafunu no gyaee. Nti wɔbaeɛ no ɔse, Ma, woayɛ nku no? Na mese, Aane. Ɛna ɔse, Nneɛ fa ma me nkɔtɔn mmra. Ɛna mede nku no, thousand no, maa no na ɔde kɔeɛ. Nti me ba, wo wo ne no yɛ nhyehyeɛ bɛn? Wabɛfa apem, ɔse ɔde apem no rekɔ ɛn? Ɔse ɔde rekɔ pra so. Pra so. Nti woyɛ nhyehyɛeɛ sɛn? Sɛ bia naawɔtwe mmienu ntam na ɔde sika no aba na ɔtɔn na ɔde kakra aba. Sɛn na moyɛ nhyehyɛeɛ no Deɛ faeɛ? me nhyehyɛeɛ a meyɛɛ ne sɛ, mesrɛ no mehyɛ no bosome mmienu, ɔntɔn na ɔmfa sika no mmrɛ me na me nsa mfa nyɛ bi, firi sɛ saa time no na me ba no rebɛtwerɛ. Nti 1005 no a woyɛeɛ na ɔtɔn apem no a wobɛnya sɛn? Sika no, disabled mafoɔ maa me 15 no, nokorɛ ni meyii so 3 million. Ɛna ɛkaa 12 million eti me madamfo no koraa firii me nneɛma 1 million kaa ho eti me yɛɛyɛ no san kɔsii 15 million no. Nti na kyerɛ sɛ wofa so bɛyɛ 200 Ghana. Saa. Nti ɔkɔɔyɛ no na wofrɛ no, wofrɛ no a dɛn na ɔka? Mepaakyɛw mefrɛɛ no Afe ɛɛ ɛɛ bosome nnan no mu no, wɔfrɛɛ me, ɔno ara na ɛfrɛɛ me, na ɔse, Ma, mese ho, na ɔse, Manya sika no mu 8 million, na mede rebrɛ wo, na kookoo manager bi na mede sika no ama no akɔ akɔto, na wɔkɔ ayie, nti Nyame boa a, wɔbɛduru Dwoada a, wɔkɔ Fiada, wɔbɛduru Dwoada a, mede bɛbrɛ wo. Enti hɔ no yɛɛ me dɛ, ɛmaa ɔbaa bi wɔ Mpobi, ɔfirii Ɛmo, mekɔfirii bi. Efiri ne gyeene mu nyinaa nim sɛ efiri fiada no deɛ ɔde bɛbrɛ me, ɔno nso ɔba a Kwasiada na ɔde aba. Afei deɛ mefrɛ no a ɔmfa, efiri hɔ mefrɛ no a ɔmfa. Akyire yi ɛna me ba no baako frɛ no ɛna ɔse oo mede bɛba na na me papa nan mu abu. Efiri hɔ no yɛfrɛ no ɛɛ kɔdeɛfoɔ frɛ no, anka asɛ sɛ mbrɛma frɛ no, me bra no me nua bɛɛma baako frɛ no. Kyerɛ sɛ, afei deɛ mefrɛ no a, ɔmfa. Ɛbɛyɛ bosome ne naawɔtwe ni, ɛna ɛno me nua baako, bra baako, mafa no sɛ me nua, ɛna no ɔfrɛ no, ɔfrɛ no, ɔka kyerɛ no sɛ, oh, ɛɛ, wɔde sika no reba, nti hwɛ ara na wama amɛkye no, nti wɔde sika no reba. Afei deɛ yɛfrɛ no koraa a, wadum phone no. Nti sɛ nnɛ Akwasi te wo nka a, wo maame na ɛte ha a wɔrete nisuo yi o. Hmm, ne, wo yɔnko ne ne ba, nti wo maame no no. Woahwɛ tebea a maame yi wom na wɔde ahwɛ ne mma. Wo a wo nan mmienu wokɔ etumi ba no, yɛ dɛn na wofa maame mmɔborɔ wɔ yi sika? Sika a aban de adom no kakra, 1005, na wokɔ mu ko, wɔn nso wɔn kakra nka ho anaa? Yɛakyekyɛ ama no asa. Mepaakyɛw, seesei no deɛ wɔayɛ ne sɛ, ɛɛ wɔn ama me bi nti aka wɔn a wɔn aka. Eti wɔn hwɛ me mmɔdemmɔ no a, wɔn de adwira tia ankaase, mpobi, daboa ɛna aheman sɛ me nimdeɛ no memfa ɛne wɔn ntutu wɔn fo kakra kakra. Nti wei koraa Kwasiada wei na awɔtweɛ me ne wɔn rehyia meeting sɛdeɛ yɛbɛkyekyere yɛn werɛ sɛ wo ho aka a na sɛbe ɛnyɛ adeɛ a ɛhia sɛ wontumi nkɔ nipa mu. Mama dɛn na ɛhyɛ wo nkuran a wode woanyina kwan ho anyɛ gye sika? Mepaakyɛw, m'adwene no nsɛe. Me nan nyɛ a m'adwene no nsɛe. Ɛna ahoɔden no so kakra wɔ hɔ. Sɛ ɛnyɛ sɛ ayi hwie gu me so a, nka kakra wɔ hɔ. Ɛna sɛdeɛ Nyame si bɔɔ me no, mehu no sɛ ka wɔbɔɔ me nyansafoɔ, bɔɔ me nimdeɛfoɔ. Enti memfata sɛ metɔn m'animuonyam wɔ kwan ho. Ɔbaapa, maame, nea edi kan, Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo paa. Na aberanteɛ no deɛ, wayɛ adeɛ paa. Baabi ɔwɔ biara no, yɛhyira no kosɛkosɛkosɛkosɛ. Wayɛ adeɛ bi sɛ, deɛ yɛka yɛka, yɛ maame yi, ebi a wɔte afidie yi so nti, wonhunu sɛnea ne nan no si teɛ. Na sɛ nka wɔgyina hɔ, ɛna nka wo nua korɔ no, wohunu situation a maame yi wɔ mu a, tebea a maame yi wɔ mu a, ɛka bɛhu sɛ maame yi, sɛbe yɛka mmɔborɔwafoɔ a, Nkoa ka ho paa. Na sɛ maame yi sɛbe wa sɛnea wɔka yi sɛ wɔntɔn n'animuonyam wɔ kwaa ho. Aane, ɛyɛ nokorɛ, obi nnu maame yi tebea a ɔwɔ mu yi. Ɛkoraa no ɔbaa pa, wayɛ n'adwene sɛ ne nsa nka, ne nan nka. Na ɔbɛdɛn afoforɔ saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ da biara ne nsa bɛkɔ n'ano. Ɛkae maame nso, na nka ɔbɛtumi ayɛ saa bi. But wantumi anyɛ saa, so ɔde ne nsa bɛyɛ adwuma na sɛbe ne nuanom mmubuafoɔ atumi a, sɛ wɔn di ntoboa o, sɛ wɔn yɛ dɛ na wɔn nyɛ sika de maa no o, wɔn ama no 15 million na bɛrima a kwabrane a wosi pisita, w'ahoɔden nyinaa wɔ wo ho, wo nsuo nyinaa gyina wo ho. Sɛ wotumi abɛtoto maame wei brada ba bɛgye. Sɔfo afe o, afe baako. Ɛkɔ afe ne fa. Ɔbɔ pa. Enti nnipa bi wɔ wiase a wɔn tirim ɔden a wɔn nwene nkɔ akyiri saa. Yɛdwira nkɛni. Eh, a wɔtumi abɛgye maame wei se paa nneɛma. Wokɔtɔn na wode abɔ o. Wokɔɔ yɛ a wɔsoɔtwe berɛ bi nwa. Afei deɛ ɛyɛ dɛn na aberanteɛ no frɛ na ɔkaa sɛ mepaakyɛ ɔhwɛ no a mɛkye me. Na so ayɛ ade pa a adɛn nti na afei deɛ wosuro prosi? Wahu? Adɛn nti na wonim sɛ ade a woayɛ no yɛ, na wo, wo ara na woka sɛ, Mma mmɛkye me? Wode kyerɛ na esusu wo ho. Maame, ɔnkye wo nnɛ, ɛnkye wo kyena. Aberanteɛ, baabi a wowɔ biara no, wode ɔpɛ a, fa sika no bra. Na hwɛ sɛ frɛ no Akwasi. Ebi a maame no so nim ara ne Akwasi. Ae, Akwasi, sɛ na ne, ne ba adamfo. Enti ebia ɔba fie hɔ a, wɔn nyinaa Akwasi, Akwasi, saa na ɔno ɔnim. Enti Akwasi, baabi a wowɔ biara, yɛnim sɛ Ɔyerepa FM deɛ, yɛkɔ akyiri paa. Yɛkɔ akyiri yie, enti yɛnim sɛ woate. Sɛ wowɔ ante a, obi bɛte aka akyerɛ wo. Yɛka kyerɛ wo nnɛ, me a mekasa no, meyɛ sɔfoɔ. Akwasi, Sɔfoɔ hyɛ nkɔm. Ɔbaa pa. Wohyɛ nkɔm. Menhyɛ nkɔm. Na mmom Akwasi, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ Akwasi ne sɛ, wɔpɛ a, ɔmfa maame sika mmrɛ no. Wɔpɛ nkwa tenten na wɔatena wiase adidi anoma because ɔbaa pa. Bible sɛ bɔne bɛku ɔbɔnefoɔ. Na kwan a ɔde maame wɔ asi afa mu no, maame wɔ asi ho nko na ɛbɛnya no. Deɛ ɔtu amena no so ɔno ana amena no mu na ɔbɛtɔ. Efisɛ wontumi ntoto bradɛ w'adamfo maame a sɛbe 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 mama kafra o, wonim sɛ ɔyɛ yarefo. Na watumi aba a a wɔn wɔyɛ mmoa. Mu na bɛ mu wɔ sɛ mɛyɛ adwuma. Ɔbaa pa. Mɛnyɛ adwuma. Ɛnwo da asɛm na ɛsi da so. Maame yi kaa yɛ duru hɔ nom paa ɔbaa pa deɛ me ho yɛɛ me no because me kae sɛ ɔbaa pa abɛkwan nkwan yɛ si gya so sei ebi ahwie agu me so da na ɔbaa pa ɛnyɛ asɛm ketewa. Wokyi nam koraa na anwo afiri ase wɔ ɔbaa pa hwɛ ɛnwo no a na gu nkwan n'ani no akata siw no so o eti sɛ gu so a ɛnwo no pa gu nkyɛn a na wote nka sɛ biribi aka wo nipadua paa maame wako da. Wako, wafa yea mu ate aninyan pɛn. Hwɛ maame yi ti afidie so, hwɛ nisuo a ɛworɔ no. Na wo Kwasi, woatumi agye maame wei sɛ nneɛma akɔ akɔtɔn afa sika no adi. Na Nyame ahyɛ wo sɛ tena wiase na bɔ bra. Nyame nyɛ saa mistake no da. Akwasi, wo pɛ a, yɛma wo firi saa berɛ yi a akɔ Akwasi Buronya akyi bosome a yɛrebɛwura mu yi, next year, January ending. Tu mirika no fa maame no sika no brɛ no. Ɛnte saa deɛ a, baabi a wowɔ biara Kwasi, Siesie wo ho na wo wuo na ɛbɛn wo because sɛ woanhwɛ yie a ɛkwan a wode maame wei afa so ne maame yi nisuo a wɔteɛ no ɛnyɛ me ne wɔn so gu me so o na woakwasi baabi a wɔ biara maame yi nisuo no ɛbɛyira de w'anim na wobɛkɔ akɔto na wadware na abɛkyɛ sɛ ɔbɛdware afi. Girls brɛ mo ɛ ne yɛnkɔ case too. Ae deɛ ewiase deɛ ɛyɛ a na obi wɔ wiase a wɔse biribiara ntimi no wɔ wiase. Nnipa, biribi bɛtumi wo. Ɛnwene sɛ biribi ntumi wo, biribi bɛtumi wo. Aboa adoe, wɔne gyata. Wɔ adoe kɔ a na ne ma no resu sɛ biribi antumi yɛ. Gyata kɔ ɔka kyerɛ ne ma no sɛ monsua, monsu sɛ biribi ntumi yɛn. Na adoe kɔɛ no ɔse hwɛ, monsu sɛ biribi bɛtumi yɛn, biribi bɛtumi yɛn. Wɔbaa ɔse maame, adoe baeɛ ɔse yɛnsu sɛ biribi ntumi ɔso ɔboa. Wɔse yoo. Ɛyɛɛ na adoe kɔeɛ na gyata wɔ hɔ na ɔne no redi agorɔ. Dua bi da ɔne no redi agorɔ ato no ɔyɛ ato afɛ na ɛɛ gyata na ne nsa na aka dua yi mu. Yi mi hwɛ. Wose biribi ntimi wo. Ɛyɛɛ dɛn na wo nsa atumi aka dua mu a wontumi nyie? Ɛhɔ na ne mma no huu sɛ oo biribi bɛtumi yɛ, biribi bɛtumi yɛ. Enti wiase sɛ wote hɔ a mɛnwen biribi sɛ biribi ntimi wo. Biribi bɛtumi wo adeɛ ketewaa bi so. Kwasi, meka akyerɛ wo sɛ biribi bɛtumi wo wate? Enti baabi a wowɔ biara, fa maame yi sika brɛ no. Obi kuta Bible, ne nan mmienu wɔ hɔ, ne nsa mmienu wɔ hɔ. Wɔtumi kasa, wɔtumi didi men, wɔnyɛ adwuma. Wɔde Bible no bɛgye amansan sika nyinaa agu ne bɔtɔm na ne funu ayɛ bɛm. Na maame ahunu sɛ me deɛ meyare a m'adwene sɛe o. Me deɛ mɛyɛ adwuma. Wo problem ne sɛn? Wontumi amfa amfa wo antoto wo problem ho. Woatumi agye maame aduro nyinaa sɛ wokɔtɔn aba. Apem apem mua. Ai apem mua sika no ama. Mm. Sɛ bi wo nan atwa a, wo biribi na sɛ sɛ wa no womfa nkɔ nkɔbɔ ɔbaa bi deɛ mu. Enti wo nsa no nso abubu anaa? Hwɛ yie, deɛ w'anim wɔ no. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ Kwasi ne sɛ wɔmfa maame sika mmrɛ no. Na maame deɛ n'adwene sɛ sɛ ɔne w'adwene asɛe deɛ kɔ ayaresabea kɔsɛe wo yadeɛ no fa maame sika brɛ no na kwan biara so biribi bɛtim wo. Mɛnka sɛ biribi ntim wo, atim wo awie. Ok, adwoa brɛ mu ɛ. Na ɛduru mmerɛ bi a, me, mennim sɛ yɛ a na nipa bi ayɛ n'adwene sɛ, ɛɛ, meredidi m'adwene ho. Me deɛ, menim nyansa, meyɛ nyansafoɔ ne Solomon. Ewiase no mu wɔ hɔ a, ɛntumi wɔantete wo ntoma o. Ɛda a wobɛto bo atwa asuo fraw no, nyɛ da no ara na mpafen bɛsi wɔ. Yɛ, na nnipa binom nenam wiase sɛ, Oh, yɛ, ɛɛ, yɛayɛ ma, ɛɛ, mayɛ obi adeɛ nnɛ. Mafa me ho adi. Ɛda w'anim retwɛn wo. Maame yi, wɔwɔ ɔso nsuo, enti ɛkwasi wɔn nsa binom no ɔnkɔ. Wɔbɛkɔ akɔhyia aduɔso nsa. Wɔbɛboro ada hɔ. Nnɛ deɛ maame yi, wɔyɛ nwa na wɔafa boɔ de abɔ no o. Ɔbɛkɔ akɔhyia aduɔso nanka na yɛhwɛ sɛ Kwasi de nanka bɛbɔ kahyire a. Ɛduru mmerɛ bi na na nnipa bi nenam hɔ a yɛmmisa m sɛ ɛyɛɛ dɛn? Aberanteɛ mu a watumi agye wɔ bi a sɛbe mprɛ aduasa wɔnenam dua ho. Sɛbi ɔnenam fam o, woanna annwene. Wobaeɛ a wɔyi nku no bi maa wo a wode kɔyɛɛ deɛ wobɛyɛ no, ammoa wo, ansɔ wo, woanyi no ayɛ. Na obi yɛ papa na wonna no ase a, ɛmfa bɔne nhyɛ n'ananmu. Na Bible se deɛ ɔde bɔne tua papa ka no, ɛno mempa wɔne n'abusuafoɔ so da o. Deɛ ɔde bɔne hyɛ papa nan mu no, Me deɛ na yɛka yɛgyae oo da bia yɛka yɛgyae obi te hɔ nom a ɔse wɔbi nnome wɔbi maame yi wɔpaa wɔnka hwee yɛn nso yɛnka hwee na deɛ wɔnim na ɛwɔ do mafam akɔdi oo ɛda w'anim ɛretwɛn wo. Nti yɛmfa bɛrima no nto so na yɛnhwɛ. Eh, producer so onya na afei deɛ ɔsɛ ogu so tɔn afe ne mfa. Ogu so ɔtɔn, wontɔn nwiei. Na nti wontɔn nwieɛ no, kakra no a woatɔn no so ɛwɔ he? Mama, ka meba mu ato nkra. Mesɛ momma maame no ntra ase na ɔnto ne nkra. Sɛ ɔte ne nka, ɔnhyɛ ne da. Yɛhyɛ nkurɔfoɔ bi da 24 hours. Bɔkɔɔ, wɔn de bae. Hwɛ sɛdeɛ maame yi si brɛ. Hwɛ sɛdeɛ wɔsi brɛ. Wɔbɛsesa nku apem kaprɛ sempoa woma no. Ɛno sɛ Akwasi tie wo a, to no nkra. Akwasi, wo maame adwari fie na merekasa yi. Hunu sɛ me ba panyin Apea wawu, wagya me nyanka mmienu. Afe aso oo, deɛ mede bɛkɔ akɔma wɔn ayɛ den. Ape wui a wohunui Easter no mu. Sɛ woamfa me sika ammrɛ me na mannya bi ankɔ ankɔhwɛ nyanka yi, na mamfa sika no so anyɛ adwuma anhwɛ Nana Poku na daakye wahwɛ me a, Akwasi, mehyɛ wo two weeks pɛpɛɛpɛ, menhyɛ wo nkɔ akyiri, ɛfiri sɛ afe ne bosome mmiɛnsa ni. Enti Adwodi fie na mekasa yi, two weeks, ɛnnɛ two weeks, mehia me sika. Sɛ woamfa ammrɛ me a, mede wo gya Nyame. Ɛna mpakyɛ wo din? Wo din? Mepakyɛ yɛfrɛ me Cynthia. Awia yi keka ho kakra yi. Mepakyɛ awiei deɛ bɔkɔɔ mepam adeɛ na ɛɛm meka kyerɛ aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Owura sɛ mepɛ shop ayɛ adwuma wɔ mu for the mean time. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni shop no bi nti me ara meyɛɛ kakra nkakra na mepɛɛ shop no bi wɔ Afoagya. Na nipa no meka kyerɛɛ no sɛ mempɛ no permanent because mɛsan akɔ baabi foforɔ akɔyɛ adwuma nti ɔde maa me three years, 1008. Ɛna meka kyerɛɛ no se okay mate because na ɛyɛ. Na mekɔyɛ adwuma wɔ hɔ no, owura no medii kan yɛɛ, medi kan pam adeɛ maa no. Ohuu sɛ adeɛ no a mapam ama no no ɛyɛ fɛ. Me deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde ama ne ne uncle wɔ outside Ghana nti ɛyɛ ɔpɛ sɛ ɔne me nyɛ adwuma. Ɛna mese okay. Ɛna ɔsan maa me work foforɔ na mesan yɛeɛ. Ohuu sɛ ɛyɛ ɛna ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me nyɛ adwuma. Me nso ayɛ a na mepɛ saa, te sɛ contract no, na mesua adwuma no nyinaa, ayɛ a na ɛyɛ me fɛ. Nti ɔmaa me fabrics na meyɛɛ joloni work maa no. Mede kɔmaa no no na ɛyɛ fɛ. Ɛna ɔsan ka sɛ ɔbɛma me biom. Ɛna ɔmaa me printed mat na meyɛɛ. Ɛna afei nso ɔsan maa me ɛɛm polished cotton a mɛyɛ designs wɔ mu. Ne nyinaa yɛ mbɛma deɛ nko ara ɛna meyɛ kɔmaa no. Na saa polished cotton no deɛ na meyɛ no wɔ me shop no a menyaa no wɔ Afoagya no. Nti mede nneɛma no brɛɛ no no ɛna ɔse yɛnkɔ na yɛmfa nneɛma no nkɔgu ne shop mu. Yɛde nneɛma no kɔguu shop no mu, yɛpue na ɔde keys agu me nsam. Mese owura keys wei adɛn? Ɛna ɔse. Ɔde shop no rekyɛ me ɛna me se me mentee bi da sɛ though mate but menhuu bi da sɛ obi tumi de shop like shop a wasiesie mu na wode rekyɛ me me menhuu bi da ɛna na wadi kan a propose to me ɛna Woka sɛ mampene. ɔpɛ na wonka twi kakra yee Cynthia bɛku me o. Wase wo pɛ? Mepaakyɛw ae. Na wadi kan ase wo pɛ Waka kɔe. kyerɛ me sɛ ɔpɛ me ɛna meka kyerɛ no sɛ mempɛ no me menyɛ interested mempɛ nti ɔyɛɛ na meka kyerɛ no sɛ sɛ ɛyɛ ɛno nti na wode shop de ma me a mepaakyɛw fa wo keys because mewɔ shop ɛna ɔse daabi sɛ obi wapɛ me mampene nti ɛno ɛnyɛ case bia na mese okay nti still na mente ase asɛ ayɛ m'adwene mu bebree nti mekɔɔ fie na mekɔka kyerɛ maame se sei na esi but na. Sɛ sei ne sɛn? Ɛɛm obi akyɛ me shop. Obi a wapɛ wo a waka kyerɛ ne pɛn sɛ wompɛ no no wa wa wakɔpɛ kiosk bi de ama wo anaa store store dan Mepatwɔn ae ɛyɛ ɛde keys container. container de keys Mepatwɔn ae ato wo nsam kɔe. mepatwɔn ae. Nti no me me deɛ ɛyɛeɛ ne sɛ meka kyerɛɛ me maame na me maame sɛ mensan bisa nti mefrɛ no na mebisaa no ɛna ɔse menhuu bi da obi koraa tumi si fie kyɛ nti container kɛkɛ na menhuu bi da na mese okay na me so sɔfoɔ bi adi kan ahyɛ me nkɔm sɛ ɛsane me nsa ano adwuma pɛ nti obi bɛkyɛ me shop kɛkɛ sɛ menyɛ adwuma wɔ mu nti me me ɛbaa saa no na menim sɛ Ɛyɛ ɛno, not knowing na ɛnyɛ ɛno, afei na nipa no reyɛ bi ama me a, ɛno no yɛ real. Nti meka kyerɛɛ no, ɛna ɔse me deɛ membra na mese sisi a shop no a magye no a metua ka a mabɔ emu ne ka no nso so ɛ? Ɔse ae memfrɛ nipa no, nti ɔno ara ne presence na mefrɛɛ nipa no. Mefrɛɛ nipa no na meka kyerɛɛ no sɛ ma asɛm wei a mebɛka deɛ mennim sɛnea menka but meyɛ sorry. Nna na ɔno ne ka wɔ ekyi se ɔmo ayɛ shop ama me for na ɛyɛ surprise nti ɔmo yɛ like yɛyɛ sorry ɛna maame no se oh ɛnyɛ hwee sɛ ɔmo ayɛ bi ama wo deɛ ɛnyɛ hwee ɛna maame no yɛɛ dɛn ɔsan de me sika ma me but ɛnyɛ ne nyinaa because ɔka kyerɛ me sɛ shop no ɔmpamee me it's like wakɔ han dan yɛmpam wo nti Ɛka a wabɔ wɔ hɔ deɛ, ɛyɛ waa hɔ deɛ. Ɛna gye sɛ obi nso bɛhan store no ansa na ɔde me balance ama me. Ne nyinaa meka kyerɛɛ no. Nti afei ɛtɔ da bi a na wabɛka asɛm bi mente aseɛ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Owura, shop no wode akyɛ me. Wose wode akyɛ me nti sɛ wode adeɛ kyɛ obi nso a, in any how a ɔpɛ no na ɔcontrol adeɛ no. Meyɛ ɛyi table si hɔ a ɔse table no so mese ah wode adeɛ akyɛ me nti no deɛ me mepɛ na meyɛ wɔ shop no mu asɛ wode mmara bi totototo hɔ na mese daabi wontumi ne ɔyɛ several times ɛma ɛda bi koraa na mewɔ fie which is last 2 weeks na mewɔ fie ɛna ɔfrɛ me se ɛɛm ayɛ a nneɛma no yɛpam wie a yɛde hyɛ ɛɛm toys no bi no but saa nneɛma no ɔka kyerɛ me se lady no a na ɔwɔ shop hɔ no Ne work no nyɛ ne fɛ nti ɔmpɛ se mɛ expose lady no nneɛma. Me bi designs no na menfa nhyɛ kyobi no. Ɛna me se ade no a mede ahyɛ kyobi no koraa mpo no mentutuu mu, ɔnhyɛ top ena down no koraa mentuu mu. Na mepɛ no ntɛm. Na ɛyɛ Saturday nso nti meyɛɛ m'adwene sɛ nka mɛ starte display nneɛma no Monday. Na ɔɔkasakasa na me hangee call no. Nti meda hɔ nom a na madam bi nso yɛ saloon wɔ next shop hɔ ɛna ɔfrɛɛ me na me yam ahye me ɔse Cynthia bra adwuma mu sisi a ɛna me sɔreeɛ na me kɔɔ ɛna ɔse adɛn owura adɛn ɛna me se maa masɛm aa ni o ɔse mede bibi lady no a ne nneɛma ne work no nyɛ fɛ mede ahye kyo bi na me se daabi na ɛyɛ just ayi kɛkɛ na na me try ahwɛ nti me deɛ me yɛɛyɛ a na me sesaeɛ na mede me me nneɛma no bi yɛɛ dɛn ɛhyɛɛ kyo bi no nti me me na me kɔtu aduane ɔteatea me na me ɔbaa shop hɔ na ɔsɛ na ɔfrɛ na me sɛ na wo nfrɛ me yɛ na wo keka mu because yɛnfrɛ me hair Cynthia yɛfrɛ me Cynthia ɛna ɔ ɔ ɔkaa se yɛngyae bibiaa nti bibiaa kɔdaeɛ nti na ɔbaa na me ma ne face seriously but ɛyɛɛ kakra na me hyɛ aseɛ sɛ me ma ne face because obi a wo ne no yɛ adwuma deɛ wontumi nka sɛ wo ne no nyɛ free ɛhɔ nom nkɔda adwuma no a na meyɛ na wo se akyɛ because me me wɔ customers a me ne ɔmo yɛ adwuma ɛna meka kyerɛ wo sɛ to wo bo adwuma no me mɛpam adeɛ no me wie a mede bɛkɔ ɛm ɛyi overlock neatening shop me wie neatening shop ɛyɛ mbɛma nneɛma mɛsan de akɔ batem and batem whole shop. Ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ me me mafa mu deɛ mawie but aka wɔn nti wɔn nso me even Monday no mekɔ gyinaa wɔn so saa ɛndra which is ɛndra mekɔ gyinaa wɔn so saa na wɔn yɛɛ button holes no wie ɛna mede baeɛ mede baeɛ a na me ne makwadaa no bɛyɛɛ finishing nti me wie na me mekɔɔ kuro me baeɛ nkurɔfoɔ bi ma me nneɛma me wie a na. Sisi ɛdeɛn na ɛkɔsii kɔ w'anim mede ama kakra. ne nti ndra no. Ante na me bɔne a meyɛeɛ ara ne sɛ mafa phone mafrɛ owura sɛ mepakyɛw mawie nneɛma wei o na ma me sika ɛ na menfa nkɔtotɔ nneɛma because me sika asa. Ɛhɔ ara na wa starte na ɔdidi matɛ wo nkɔsea nkeka na mese daabi ɛyɛ a wo ne me ka saa language no a mempɛ asɛ me ne wo rekasa a na woretu kyika ma me mempɛ saa me fɛriefo bi wɔ hɔ koraa wobɛgu m'anim ase na me hangee call no ankye na ɔbaa shop hɔ. Na ne bo afu na ɔrekasa, me koraa na me bo mfuiɛ, m'apprentice na m'apprentice wɔ hɔ nom, na me bo mfuiɛ because already na me ti yɛ me ya, nti na meretwitwa nneɛma, iron ayɛ hye, ayɛ a na mede to adeɛ no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya ne line no na ayɛ neat na matwitwa. Na ɔrekasakasa na mese owura ɛbɛyɛ a pue because woma me headache, adwuma nso gu me so, sɛ wo w'adwuma na wopɛ sɛ mma menyɛ a, mereyɛ m'adwuma mesrɛ wo. Afei na wastate no wɔ kasakasa kwansi mehu no wastate tutu tutu me nneɛma gu me nneɛma deɛ wɔ ɔtwe ayɔ na ayɔ ne ɛhyɛ plug nim watwe ayɔ na ma plug no atu afiri mu nti makora no koraa kaa se wapira na obisa me se mepira na me se me deɛ mempiraeɛ ɛna ɔ ɔ me machine no ɔtwe me nneɛma a was nkurɔfoɔ garment nkurɔfoɔ lace a One yard 50 cedis, ɔtwe na ɛda gutter mu, kyerɛ sɛ wɔtwetwe me nneɛma no to gu saa, meka me nneɛma a asɛesɛe a, na me me mentwa ntorɔ. Ɛna meyɛɛ sɛ mede bɛkɔ police station. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno fucking damn police sta polisifoɔ no, he doesn't give a damn, wɔn nyinaa yɛ ne nnamfofoɔ, nti me mekɔ a ɛmfa nkɔsi baabi, ɔno n'adwene na ɔde nam. Ampa mekɔɔ Paakoso police station, mekɔtoo papa bi ɔso, N'ani, n'ani, mennim sɛ n'ani yɛ ne ya but n'ani no menhu no yie. Ɛna ɔ ɔ ɔ ɔtwerɛ, ɔ ɔkaa sɛ membra, me explaini ne nyinaa kyerɛ no. Afei mekyerɛɛ no particular owura no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ owura deɛ ne padi padi no no nti ɔnhu sɛnea ɔbɛfa case no. Ɛna mefrɛɛ me papa bi, mefa no sɛ me uncle, Mister Darko, ɔwɔ Asokore Mampong police station, Nyame nhyira no, wɔfrɛ no Akɔkɔba. Ɛna ɔne polisini no kasaeɛ. Polisini no se ɔno boy no owura no yɛ no padi padi nti ɔntumi handle case no na ɔde me maa obi foforɔ. Ɔde me maa bra teatea baako na maame baako. Ɔmo twerɛ m'anum asɛm wie ɔmo ka kyerɛ me sɛ boy no deɛ asɛ ɔmo ne no na ɛmɛngle ɔyɛ no ɔmo padi padi nti ɔmo ntumi nyɛ case no bibia. Ɛna me se nti me nneɛma no egu abɔnten no mema no ngu abɔnten? One moankɔyɛ arrest moamfa mo ani mpo ankɔhwɛ sɛdeɛ nneɛma no ayɛ nti me nneɛma no ɔmo wura ɔmo ka kyerɛ me sɛ sɛ mɛnya CID ni bi ama no adi m'asɛm ama me a ɛndeɛ menfa nkɔ nti me danee m'ani na meka kyerɛɛ mo sɛ mabɛtwerɛ m'anum asɛm mo ka kyerɛ me sɛ nipa no a wayɛ me bɔne no mo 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 ne no na ɛmɛngle nti montumi nyɛ biribiara nti metumi kɔ baabi a mede bɛkɔ ɔmo se ae ɛna mese sɛ wose mempɛ CID deɛ a CID biaa nni baabia te sɛ ɔyere pa ntena nti na mede aba no nti Nana ɔno me no ba se. Wo yɛ sure sɛ owura yi ɔnyɛ wo boyfriend? Mepakyɛ daabi though wa propose to me da but me mampene. Nana tie waka sɛ wase wo pɛ me se wo yɛ sure sɛ owura de eh sɛ store dan o sɛ dɛn keys ma wo wankɔtwi wo? Mepakyɛ daabi ɛno koraa deɛ ɔntumi ɔfɛre koraa. Adɛn nti na ɔfɛre? Ɔfɛre So because woyɛ bɛrima ɔbaa yɛ dɛn a biaa bɛrima nfaa ne bɛware? ti kɔ nhwee fam da. Ei wo sii so? Mepakyɛw ae. Bɛrima bia. Obiara nso ntumi nyɛ saa adeɛ no da. Dabi to bo ah waka nsɛm no ama me ambɛbɔ me nsɛm wo sii so no bɛrima bia nfaa wakyi kɔ. Obiara nni hɔ nom. Ei what is your Though secret? ɔmo propose to me nka Meba this. meba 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 oh mese what is your secret sɛ wasi so wanya professional job wotwitwa pam na ɛhome nyɛ deɛ otwitwa pam na afei ɛhyehyɛ nkyɛn. Sɔ ha na sɔ me ha. Dɛn dɛn na ɛyɛ wo secret a mmarima bɛse wo pɛ deɛ nso obiara ntumi mfa w'ati kɔ nka fam? Ante na menim baabi a mefiri me papa wuiɛ ne yɛyɛ ketenkete me maame struggle though but school no yɛkɔ but yɛntumi nti me me deɛ ne sɛ me na mepɛ fashion nti though na mepɛ sɛ meyɛ journalist but mentumi an kɔ that side no a na ɛwɔ sɛ fashion no meyɛ nti baabi a mekɔ sua adwuma no me madam baako tama. a na wowɔ Nhyira FM ne yɛtie wo paa. Metie wo from Nhyira to to Ɔyere Pa. Nti time biara na ayɛ a asɛ obi a ɔbɛba studio biara ɔse obi ne ma wo wanhwɛ me yɛ nti na mente aseɛ but me baabi a ayɛ a mepɛ sɛ mekɔduru no mepɛ sɛ meduru hɔ nom ɛnyɛ mbɛrima side koraa ɔmo sɛ membu mbɛrima nyɛ sɛ membu mbɛrima mebu ɔmo paa bɛrima bi a ɔbɛ propose to me bia menka n'anim basabasa meka no bɔkɔbɔkɔ kwan so respectfully na maka akyerɛ wo na wate wo ho ase nti no ɛno na ama asɛ baabi a mepɛ sɛ meduru no. Ti bɛrima bi anfa w'ati kɔ nka fam. Mepakyɛw daabi Si obiara wanya nti. mfeɛ sɛn? Pakyɛw 26. Mebɔ me nsam ma wo. 26 ɛntɛnsi ɛnɛ yɛ ba 14 years. Hmm, wɔhyɛ ne mpena dan mu. Hwɛ woyɛ mpaboa wɔ Central Market. Sɛ woannyae obi ba no. Hmm, sɔfo chorister wo wɔto Roman ɛnwom ma yɛn no woakye no ahyɛ dan mu. Ololo, ololo, 14 ololo, years. hyɛ ne bra. Mɛma ololo ne wɔfa Masa Kwesi wɔn akyekyere wɔn mpaboa hɔ no ara de aba. Agya wo Yɛ so padi ansa, no mo nso monhyɛ ne yɛbɛkye mmra. wo aba. Wo ansa. Ti hwɛ 26 owura pɛɛ wo no woka kyerɛ straight. Meka kyerɛ no ɔno koraa mpo nim. Nti na akyɛdeɛ yɛde kyɛ kwa container eh filling station mɛhu sɛ Manuel deɛ ɛdan yɛde kyɛ kwa si yɛ bɛrima de dan bɛkyɛ wo kwa Me nti na anaasɛ me wɔde meka store kyerɛɛ no me maa no te ase. woso nim baabi a wokɔ ɛna we don't give gift for free o sɛsɛyi bɛrima nfa adeɛ nkyɛ wo kwa kwa wɔn kora di kan no wate ho akyerɛ sɛ ɔpɛ wo. Ɔdɔ wo. Wahu sɛ wompɛ no. Nti ɛnneɛ kwan biara bi a ɔbɛfa so na ɔde agye w'akoma no, wama store, wogye yɛ a wagye, oh, nti wo sɛ wode kyɛ me kwa, eh, nti ɛyɛ kwa, ɛna akɔtena mu. Ɛna ɛsɛ wɔtwe wo nneɛma so wahwɛ a, still a wɔabɔ ɔto brɛ si a, wasɛm dendendenden. Nti ɛnneɛ kwan a ɔbɛfa so a wɔbɛtu wɔ no, so fa na mboa. Sɛ nka wɔdɛdɛw na wɔma store dan. Wɔdɛdɛw na wɔhunu sɛ ɔbaa no sɛ wɔsɛm dendenden. Ɛna wɔsɛ nea sɛ saa na ɛteɛ deɛ nea ɔnneɛma abɛfa no wiem. Nti owura de shop ne maa wo mfie sɛ ni. Mebakyɛ nya one month kae. Bosome ne nyinaa mu ɔnfa mɛ bɔɔ so biom so na nkɔmɔ na na wohwɛ nneyɛɛ no so ɛ. But mmerɛ bi me I na ayɛ a mepon a mekɔ gyina n'anim hɔ fa car but ɔka asɛm bi na ɛmaa me draw Ɔka dɛn? Ɔka kyerɛ me ɔka kyerɛ me sɛ me ma ayɛ te sɛ me me play stubborn ɛna me se how ɛna ɔse me like um, he he just ayɛ a ɔka PG he just wanna have sex and dog me and I'm say you can never have sex with me and pregnate me like you did to Sewa and then dog me ɛna me so meka asa akyerɛ no. That's my girl. That's my girl. Ɛmfa ho ne shop no a wɔsɛ owura de maa no no ɛno akyi owura sɛ woayɛ w'asɛm dendendenden sɛ dadeɛ. Ɔbaa pa maame wei wɔsese owura ɛbɛma no apam adeɛ wɔ ship mu koraa ɔboa. Ti nana memmerɛ nneɛma no a wabɛto agu no ɛyɛ meya sɛ ɛɛ wokɔ police station yɛtumi kaa sɛ relationship bi a anaa ayɔnkofa bi a ɛda yɛne ne ntam nti. Nneɛma a wɔasɛe no ne boɔ yɛ sɛn? Mepakyɛw ɛm ndra lace a mebɛtotɔ wɔ kurom no o 60 something cedis, polish cotton 45 cedis, um lining ne ade yɛmfa no sɛ 365 cedis na mede kɔɔ kurom ne nyinaa sae. Even mate sɛ moyɛ adɔeɛ bi, me nso me meyɛ orphan nti me nso baabi a maduru no me nso mepɛ sɛ meboa me nuanom kakra. Lays a me twi ɛ ɛno me because time no aso ɛwɔ sɛ mo close date no ne nyi ɛno ho na na mepɛ sɛ nka mebɔ night ɛndura koraa na mewie ne nɛ na mede ba nso ɛwɔ sɛ nka mebɛ ɛno na mede ba but hwɛ here a mewɔ a me asɛm foforɔ na meka. Nti sɛ owura ba so a dɛn na ohia? Meka kyerɛ no sɛ o me nneɛma no a na mede ma no no na nka me me mepam ama no sɛ yɛ yɛtɔn na profit no deɛ nkɔde bɛma Ɛso me because mfasoɔ no. wayɛ enough ama me me appreciate but sisi a no ɔpɛ sɛ ɔnkyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔngu m'anim ase because pako so hɔ no a mewɔ no me me asɛ me me tamfo wɔ hɔ nom. Woyɛ dɛn nya tamfo? Ɛm na mekɔ asɔre wɔ ɛ ɛ ɛno Ɛhɔ na koraa mpo. asɔfo hyɛ wo nkɔm sɛ obi bɛkyɛ wo sɛ Mepakyɛw ɔdan? daabi asɔre a mekɔ sisi ara wei ɛna ɔ ɔ ɔ ɔ Yɛhyɛ wo saa ɔkyerɛ nkɔm no. mepakyɛw ae but asɔre a na mekɔ wɔ hɔ no ɔmo ɔmo yɛ me yakayaka ɛna ɔno koraa mpo yɛ witna. Ɛna ɔno koraa mpo waboa me bebree me yareeɛ oh meka sɛ bra no ɔmboa me a na meboa but na mennim sɛ. Ɛne ɛware no ɛ sɛ wɔboa deɛ a na ɔware no wopɛ. Pakyɛ daabi. Age bɛn na wopɛ sɛ ɔware? 26 deɛ sɛ waso anaa sɔfoɔ nso ɛ? Ah waso. Age bɛn na wopɛ sɛ ɔware? Okay metwɛn right person ɔbaa me ho. Right person ne deɛ he? Ebia nnɛ yi a woka sɛ menya right person a right person ne deɛ he? Wopɛ bɛrima bɛn saa? Si wopɛ bɛrima bɛn saa? Mepɛ bɛrima ɔbɛ because m'adwuma no. Me me wopɛ bɛrima bɛn saa? Deɛ o mepɛ bɛrima bɛrima bɛn saa na afɛ? Bɛrima a ɔsuro nyame because meyɛ nyamesom ni ɔnsi me nyamesom kwan m'adwuma like ɔbɛdɔ me ɔbɛ me meyɛ nɔdena. Ɔnka se nɔdena deɛ before but ɔbɛka se ɔpɛ nɔdena. Ɔyɛ ɔbɛyɛ ready sɛ me marriage rites ɔyɛ no pɛpɛɛpɛ ama me na deɛ mɛka biara kyɛ sɛ ɔhyɛ me maame ɔbɛdɔ me maame bɛrima ɔbɛdɔ me maame because me maame wabrɛ single parent nyɛ easy me maame wabrɛ. Okay. Owura. Na yɛbɛn. Good afternoon. Good afternoon. Na ɛnu a wakɔ kɔɔ so Cynthia shop hɔ. Ɔno sɛ. Ɔsɛ wabɛ kɔɔ so wɔ hɔ wabɛ keka ne nneɛma nyinaa ato agu wofa wei a na wato atwene away wofa wei a na wato atwene wode ato dɛn na esi. Mepakyɛw ɛnte saa. Dɛn na esi dɛn na esi. Ɛnte saa. Ɛnte saa. Wohyɛ case no ase nyinaa wadaworo ma matie mu saa gɛ no nsɛm a wɔte hɔ ka no asɛ waba ma hunu sɛ ina sɛ asɛ wɔpɛ biribi afiri me ho nti na wɔyɛ saa o sɛ me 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 mɛyɛ me shop ɛde bɛyɛ m'adwuma adwuma a mepɛ sɛ meyɛ no nneɛma mpɛ sɛ mentɔn wom ana mama contract sɛ yɛ bi ma me nti due to sɛ wowɔ fie na sɛ woyɛ adwuma no na ebia nipa hu me shop ha na ɛyɛ adwuma yɛ adwuma no ma me nti woyɛ adwuma no a na ma display nneɛma no na nkurɔfoɔ atumi atɔ nti bra bɛtena se yɛ adwuma a wosɛ mede shop akyɛw mede shop akyɛw sɛ die bɛn even nipa koraa mpo a meyɛɛ shop no maa no koraa mpo due to nsɛm bi nti ama nipa no te ne baabi ana shop no si hɔ mebɔ shop no ho ka menya mfasoɔ biara wɔ so nti na mese bɛtena se na ɛyɛ adwuma no na in that case no mpo mentumi display nneɛma no na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtɔn na mede ho sika abɔ adeɛ no ho ka. Na afei na meba a, nneɛma a wopam no, mehunu sɛ, no, Cynthia, adeɛ wei, yɛretɔn. Ɛyɛ tɔn ne yɛbɛtɔn nti no, wopam adeɛ a, pam ma no nyɛ straight, ma no nyɛ professional work. Cause me papa nso pam nneɛma no bi ma me. Mede ne ntaale a wapam nyinaa bɛgu shop hɔnom, ɛyi bi kyerɛ ɔde hyɛ hɔnom ma woankasa wohunu sɛdeɛ nneɛma no si yɛ. Ɛna ɛnyɛ wo nko ara nso ne nipa a mede wo abɛtena shop hɔ. Me first ɔbaa a ɔbɛtena hɔ nom a ɔyɛ adwuma first uh, work a ɔbɛtena hɔ yɛ adwuma a ɔyɛ te sɛ mede wobɛtena hɔ yi a ɔyɛ adwuma ma no ɔtɔɔ m'ataare a ɔka kyerɛ me sɛ ɔtɔɔ no sei wanya sika sei nkurɔfoɔ nneɛma koraa mpo a ɔno n'apam ɔma due to adwuma no a ɔyɛ no nti adwuma a wɔhyɛ nya wɔn nkyɛnkyɛn ma sika ba ne nsam no ɔtumi ka kyerɛ me sɛ sika sɛ no anya ɔnya ne dɛ me se wode ɛfa ɛno yɛ wo adwuma Me ba deɛ a watɔn no, ɛno nso to hɔ nom ma me. Ɛfa tɔ material no bi ne ɛfa mpam. Ɔdaa sɛ nkoto nti ɔno ɔyɛ sɛ na ɔkɔ wo yɛ afei deɛ. Ɛsɛ ne yɛ sɛ ɛtɔn so na ma no ɔse ɔntɔ. Ɛna me so okay fine. Nti magya akyiri di koraa mpo ɛna ɛwɔ hɔ nom nti ɔma no ma adwene sɛ ah nneɛma yɛ amatɔm gu deɛ no hɔ sɛ me display. Nti bɛtena se yɛ adwuma afei deɛ ɔse me shop akyɛw. Ɛntra asɛm na ɔka. First me first day. Na owura me ba o. Wo wo se wo se Cynthia pɛ. Mante ne pɛ. Ana ɛpɛ asɛm nso yɛ ɛpɛ me ba. Ɔse ɔne ɛɛ asɔrefoɔ bi wɔ me soro ha yi ara yi. Wo ne wɔn nya problem bi. Na asɛm no kura mpo maa me me ma mahwehwɛ ma mabusa ama nipa a me ɔ ɔ ɔyɛ m'adwuma bi ma me ama mahunu sɛ sɛɛ na sei na case no teɛ. Ebi asɔrefoɔ no kura ɛkɔmɔ so sɛ a obi a moyɛ nyame adwuma na sɛ mo asɔre kura nya problem a ɛne nti na mo Ɔsɛ no, me me feel na me tu fo na me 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 motivate you like ah me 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 encourage you sɛ ɛyɛ de a Nyankopɔn bɛ wa nti no mpae na yɛn sɛ yɛn bɔ na wo bɛ na fa. Ti Mateo, wa wansi ne pɛ no, den ti na wohuu Cynthia na ɔde keys ɛhyɛɛ ne nsam sɛ wɔnye shop no? Maame tie me. Ɔse mebaa shop hɔ nom ɛna ɔse wonim ɔne sɛ ɔno koraa na ɛbaa me shop ɛna ɔka kyerɛ me sɛ sese deɛ asɔrefoɔ no se ne mpena ne mi o ɛna me so ɛne ɛwale. Ne mpena ne hwan? Wo. Area mu hɔ area mu hɔ nom ɛna nka me yere deɛ nka wɔn yɛ 10 million. Mmaa na fufuo a wɔn ba me nkyɛn ne me sɛnɛ ɛyɛ ɛyɛ rough sɛm na me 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 ma me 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 yɛ rough young boy, me yɛ rough, like I used to joke with people, nti deɛ nyɛ sɛ serious asɛm ne ti ɛsɛ ntɔsɛm ma ɔte station hɔ nom. Ok, meba, gyina so ɛ. Ti ti meba, ɛno a wokɔ shop o. Owura, meba, ɛno a wo se deɛ di kan wo se wo nse ne pɛ. Wo nse ne pɛ. Ɛna womfa kiss, meba, meba. Me se wo se wo nse ne pɛ ane dabi wo nse ne pɛ. Womfa kiss nhyɛ ne nsɛm sɛ wode shop no akyɛ no. Ah, Nyankopɔn fa ngu me me shop a me ma bɔ ka more than 7,000 na me de akyɛ wo wɔ hɔ a sɛ sɛ ti sɛ wo ti. Okay, see. Wo no ka kyerɛ me sɛ me change company name. Meba. See, see. Meba, owura gyina so ɛ. Me me de me shop akyɛ no. Owura, owura wɔ so, owura wɔ ahoma no so, deɛ aka nyinaa wate. Busa no ɛ. Na na sɛ wɔn a wɔanyem no na ɔde akɔma obi foforɔ no, na ɔyɛ wo girl anaasɛ ɔnyɛ wo girl? A wo ɔ me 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 woyɛ me deɛn a menka me me obi a me meyɛ m'adwuma na mewɔ fie kura adwuma a na meyɛ na me mabɛyɛ adwuma na mede sika no abrɛ wo. Me me se wobɛ rente shop ama me na woatua half. Nneɛma a mapempam ama wo no, mepam adeɛ a, soro ne fam, 50 cedis. Me calculate ne nyinaa na woatua. Mebɔɔ bosea wɔ hɔ 2.5, woka kyerɛ me sɛ wode akyɛ me. Te firi mu na fa me sika ma me. Nneɛma no a wasɛe no no, wobɛtɔ. Mese, owura se ɔnsee wo pɛ, bisa no. Owura, wo wo propose to me da. Wo wa ɛyɛ owura. Like sɛ yɛ wagyaa nyamesom akɔsom nkremo nti ɛbɔ ɛbɔ piri a wode wo moma bɛkɔ akɔbɔ fam. Me me bɔ dam. Wo kura wo sɛ wo mbɔ dam ɔhwɛ nea wɔyɛ wo tiri ho ne w'abɔdwesɛ. Hwɛ hwɛ nea wɔyɛ wo tiri ho ne w'abɔdwesɛ wo wo sɛ wo mbɔ dam sɛ meka kyerɛ wo, if you if you mingle with police, you don't mingle with ɔyerepa people. I am going to deal with you. Wo deɛ me me nhyɛ antorɔ, me me nkyɛ antorɔ da. Hɛ, sɛ wo boa obi, hɛ, sɛ obi trust wo, hɛ, wobɛtumi wobɛtumi a expose me. Hɛ, sɛ obi trust wo na sɛ ɔka n'asɛm kyerɛ wo a, na sɛ wo boa nipa no a, it doesn't mean sɛ wobɛtiatia nipa no mfa ahodie so. Hɛ, sɛ m'asɔrefoɔ yɛ me bɔne na man deal with them a, me na menim deɛ nti a man dealing with them, but woka kyerɛ me sɛ you don't give a damn fuck, but I will show you. Hɛ, sɛ wonim sɛ woagye paako so abɔ so, obiara mbɔ wo kyɛm so, but mɛkyerɛ wo nyansa. Ah, yo. Bɛma wo dɛ mɛ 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 Moabie m'ani paa, pakosofoɔ, moabie m'ani paa mo. Meba, meba, ɛno a wokɔ shop hɔ kɔtwee ne nneɛma gu abɔnten. Wosɛe nneɛma bi. Mebisa wo, wokɔtwe nneɛma no gu gata mu. Wogu m'anim ase. Dabi o, mate owura, wo na wo shop no yɛ wo dea. Ebi afono nea sii yɛ no wompere so nti ompie. Wotwe ne nneɛma, nkurɔfoɔ nneɛma lace egu gata mu ɛsɛe no. Mamfa ne nneɛma angu gutter mu but. Ti nneɛma no wɔ he? Just get up. Egu hɔnom sɛsi ɛ. Egu ma me akora mpo masan de aba inside sɛ to secure nneɛma no. Wo deɛ nneɛma no wɔ inside. Ɛno a meka kyerɛ efiewura a n'adeɛ no si so ɛsɛ wɔn gye. Sɛ ɔba a ɔmo nhwɛ because me ankasa meyɛ obi a me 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 meyɛ very busy person nti no mennya time nti no wo deɛ ɔngye safoa no. Ɔba a, ɔmo nsi toe sɛ ɔbɛfa ɔno ara n'adeɛ anaasɛ ɔde ɔmo mfrɛ me na membra mɛ dea no. Ok, sese sii ni, wo ni, yɛpɛ sɛ yɛhu nneɛma ne yɛhwɛ sɛ ampaniampa ara no nneɛma no, yɛn nsa ka video bi, momfa nto so ne yɛhwɛ eh, nea ɛkɔɔ so. Sɛ wo se wo nsɛ hwee, woantwe biribiara, yɛn nsa ka video bi na yɛhwɛ sɛ ampaniampa ara nneɛma no asɛe deɛ a, na yɛnsese mma wo na owura tua. Sɛ wonhia awuraba no wɔ kiosk no mu a, agreement a moyɛeɛ no. Ɛsɛ wo na wotwe gu abɔnten da wode gu gata mu deɛ a, sɛ me meyɛ fiewura na mehia wɔ me fie a, tenancy agreement anaa rent control bɛhwɛ. Wobɛma nipa no space. Ebia sii sɛsɛ ayɛ yie, mehyɛ wo bosome, mehyɛ wo naawɔtwe, mempa akasakasa, mɛba. Yi wo nneɛma nyinaa. Wei deɛ wokɔeɛ ara na wotwe nneɛma no na wode gu gata mu, wotwe. Hey, maame tie tie me, mesrɛ wo, mepa kyɛw tie me, tie me. Mesrɛ wo. Enti na meka sɛ asɛm wei, ɛnyɛ me na ɔsɛ menka saa asɛm wɔ radio so na ebi a asɛ akɔba saa sɛ me mekasa bebree. Mo ara mo ba shop hɔ nom a people around na wɔn wɔn witness case no how a me me approach ne ka kyerɛ ne sɛ wonyɛ me nneɛma mma m'ani ngye. Shop a me mabɔ kaa yɛ adeɛ a me mede atintim hɔ a yɛde hangers bɛsensɛn so. Moayɛ sɛ ɔno watutu adeɛ no afiri hɔ with ɔde ɔno ade pɛ. Na deɛ me ɛtu makoma ha me koraa mpo ne sɛ ɔbɛhyɛ sɛ me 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 shop no asɛe. Ah! Nti na me me mabɔ kaa yɛ m'adeɛ a me me mede bɛyɛ adwuma. Ɔsɛ meyɛ kyɛw. Na me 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 complex ma mayɛ saa dɔ yɛ wei. Anaa ma me me ma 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 na manya nti ɔsɛ mefa shop a me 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 bɛyɛ adwuma apɛ deɛ me mɛdie. A ɛde akyɛ wo. Sɛ ne saa wo nti, ɔbaa wɔ no ɔbɛdi kan atena mu. Awoɔ na ama no te fie. Ɛna me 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 mama wo nso wabɛtena obi sɛ yɛ adwuma. Na deɛ nti na ɔsɛ wo bɛka kyerɛ sɛ mede shop no akyɛ wo. Sɛ ne saa wo nti. Sɛ wo na womaa me sika de yɛɛyɛ anaa sɛ sɛn na wabɛka kyerɛ no. Ɛsɛ koraa mpo deɛ deɛ ɛma me bo fuiɛ koraa mpo ne sɛ me me ɛnna me mekɔpɛ shop ma no na mentua ka ansa. Ɛnti na ɛma me bo fuiɛ a meka sɛ ɛnna pie kɔ koraa no mpo ɛne m'akoma nsɛm yam. Na wo wo bɛka sɛ me na me nsa kɔ hɛn shop ma na wo ɛbɛtena mu wo bra me ma ma wo baabi a wo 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 yɛ adwuma ayi apam nkɔfo ne Okay, ti sisi a owura eh, Cynthia wɔ ha shop no wosi wɔn to si woayɛ krado sɛ wobɛfiri mu nneɛma a wobɛfiri mu anaa womfiri mu. Mepakyɛw memfiri mu because Wonim sɛ me mba hɔ permanent adɛn nti na mede me sika kɔ hire shop womaa me firi mu wo presence wo na wo pressure me na me frɛ maame no. Dɛn nti na woa nso nim sɛ woagye wo shop a wobɛyɛ adwuma obi a wabɛpɛ wo na ɔbrɛ wo shop keys a wokɔgyeɛ. Memaa no tee aseɛ, mebisaa no, memaa no tee aseɛ. Woanhwɛ afei na ebia mekɔyi nneɛma no agu abɔnten. Bɛma mmara wɔ ha o, mmara mmara wɔ Ghana. Wontumi wontumi nfa mmara biribiara yɛde mmara na ɛka wontumi nfa mmara ɛnhyɛ wo nsam. Wote aseɛ? Sɛ obi te wo dan mu koraa na sɛ ɔyɛ stubborn a, wo wobɛkɔ rent control. Mesrɛ wo ntumi nfa Ghana mmara nhyɛ wo sɛ nea wɔyɛ koraa wama wakoma huihui nti wokɔ sɛe nneɛma. Hmm? Wo na wopɛ na wode no kɔtena mu. Wo na wopɛ ɛna woma no access. Wo na wode key no ɛhyɛ ne nsam. Wo a mewia. Nti sɛ biribi aba a woto wo bo ase na waka wonka sɛ nea ɔyɛ nti koraa afei koraa de wokɔ sɛe nneɛma koraa. Sɛ bi a paako so na wobɛtumi asɛe a regional police command wontra no. Enti no, nokorɛ asɛm a ɛwɔ mu no, asɛm biara nni hɔ a ɛnni dansefoɔ. Sɔfo bra mu. Ɔno ara n'akoraa yɛ dansefoɔ. Wɔn a wɔwɔ around, efiewura ne even sra. Sisi a, dɛn na wohia wɔ ne hɔ? Ka ma wɔnte. Owura, mese na mete mete comfortable place, na mete container ɛyɛ double o deɛ no. Mese na mete container ɛyɛ double o deɛ no, ɛna wama mafiri mu. Sisi a no, wobɛpɛ because ɛnyɛ easy sɛ wobɛnya shop this time. Nti wo bɛ pɛ shop ama me because adwuma gu me so o Wohu adwuma a meyɛ Wankasa wonim adwuma a meyɛ Wa wonim adwuma a nkurɔfoɔ de bɛ Wonim me work Wonim me shop Wo bɛ pɛ because adwuma gu me so This week nkurɔfoɔ gye wɔn adwuma Me wo wohu sɛ meka kyerɛ wo sɛ Me m'adwuma nti memfa pɛpɛ nneɛma nsi m'ani so Sɛ woate aseɛ? Me me medwen designs ne nneɛma a merebɛyɛ nti no ɛndɛ ne kyena yi ara worepɛ shop ama me nyɛ saa a shop no mentu mfiri mu ɛndɛ ne kyena. Owura, to wo bo ase ho, sɛ ɛbɛtumi a eh, ma yɛnhyia kyena, Nyame yɛ adom ɔkyena. Eh, nnɛ deɛ meka sɛ berɛ biara wobɛka sɛ woammoa, wo deɛ Nyame yɛ adom a, to wo bo ase, to wo bo ase. Wo nie, Cynthia nie. Wobɛtumi a Ah, mehu deɛ meka mpo. Ɛ, mese, mo deɛ mo a mommra sɔfo hɔ. Mese, yɛma wo kyena, bra, bra. Nyame yɛ adom a ɔkyena, bra. Na producer ne wo bɛkɔ na wakɔhwɛ shop hɔ ne yɛde yie ato yie. Nso wo na ade no kɔtena mu. Owura, dɛn na wohu wɔ Cynthia hɔ a wode kiss hyɛɛ ne nsam? Dɛn na wohu wɔ ne ho? Anaa wo running charitable business wo deɛ na wo business ɛyɛ charity nko a wohu ɔbaa no abɔnten so meboa wo gye kɔkɔ tẹrɛm meboa wo gye sɔfo brɛ mu. Owura owura hello owura nyabotrɛ nyabotrɛ mo akoma mmra fam paa tie deɛ meka no deɛ meka nyinaa ne sɛ. Sɛdeɛ ɔbaa pa na ɛka no, Nyame deɛ nkwakyɛ a wɔkyerɛ, bɔ mmɔden abra. Bɔ mmɔden abra. Na eh, yɛka a yɛka no, wɔhu sɛ. E, oh, nyabotrɛ na tie me, owura tie me. Nyabotrɛ na tie me. Eh, me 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 tu fo sɛ me ba, eti tie asɛm a meka kyerɛ no. Deɛ meka nyinaa ne sɛ, asɛm kɛseɛ wɔ hɔ, ɛbɛba afrankaa nsi so. Asɛm bi wɔ hɔnom a ɛba a, wo deɛ w'adwene bɛyɛ wɔ sɛ ɛyɛ ketewaa bi. But w'ani bɛba wo ho soɔ no, na ayɛ kɛseɛ a woyɛ ho hwee a na ɛnyɛ yie. Saa berɛ no, obi a ɔtuu wo fo kaa sɛ nya aboterɛ no a woantie no, na wode ne boɔ reto no, ɛnso na ayɛ too late, woyɛ ho hwee a na ɛnyɛ yie. Deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, nya aboterɛ, ɔkyena, Nyame deɛ nkwa kyɛ yɛn, yɛhia wo wɔ yere pa ha. Bɔ mmɔden ara bra. Ne yɛne wo ne yɛne wo ne ababaawa nyina ntra ase na ah yɛwɔ adum yɛwɔ adum prisons roundabout hɔ wode wobɛduru prisons roundabout hɔ Methodist asɔɔdan no ho a bisa obi a ɔwɔ bia obi a bɛwo so ɔtɔn nneɛma wɔ bia bisa ne sɛ wopɔ Yerepa FM wɔn bɛkyerɛ wo bra na bɛto yɛ anɔpa wɔyɛ late koraa na bɛbɔ anɔpa bɛɛ nɔnkoro na wɔ adwuma mu ha bra bɛto yɛ ne yɛne wo ntena ase na yɛne wo ne ababaawa nyina ntena ase ne yɛka asɛm no asomdwoem sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo no wobɛnya w'asomdwoeɛ na ababaawa nso bɛnya n'asomdwoeɛ. Na deɛ deɛ woyɛ biribiara kukukuku a w'ani bɛba wo soɔ no, na apo obi a egya no a wosɔeɛ no wɔbɛsa nsuo de agu so adum no ama wo, ɛnso na abɛdan w'ani no na wonnya boafoɔ biara. Wura tie me, owura tie me, owura tie me, owura, owura. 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 Right. Owura wo de nyampa kyerɛ mo. Owura wo de tie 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 asoma maame na ɛka no. Yɛ yɛ hwɛ ɔnim kyerɛ sɔfo. Nya nyame yɛ adom ɔkyerɛ. Wɔkyerɛ owura deɛ ɔyɛ bi agyae na bra. Owura wo tie deɛ meka yɛ no. Sɔfo bɛtena ase. Sɔfo mo ma sɔfo no akonnwa na yɛnkɔ ntɛntɛm. Ti nyame adom ɔkyena owura ne owura mmra. Awuraba yi ɛbɛba. Maame wo so kyerɛ nyame adom ɔyɛ hia. Ɔsɔ pom te sɛ. Bakyɛ awurade adom biribi abɔkɔ. Ka yɛ kakra yi. Sɛ wo na yɛfrɛ maame bɛtena ase. Wo ne ne kɔ asɔre a wo Sunday school teacher wo kɔ we no. Wo kɔ we no wɔ ne sesa dɛm. Maame tena ase. Sɔfo no a yɛama ne wedding ama soɔ no ɔna te ano. Sɔfo pom te sɛ. Mpakyɛ awurade adom biribi abɔkɔ. Wedding akyi sɛ wedding yɛ basaa yɛna sɛ na pressure no si teɛ. Sɛ wedding no ɔyɛ pa stampum panyan na wedding no ama so a sɛ na si teɛ calls. Hello ah teacher yɛduru ha o Santase ɔyepɔfoɔ se wedding no ma so sɛ na si teɛ. Oh mepakyɛw eh menka sɛ me nua wo mehyɛ ho de nti problem mi Wohyɛ wo ho de problem bi Kwa bɛ so na fa so hyɛ wo ho de. Oh sɛ menka ne sɛ Ɔsɔ wɔsɔ invitation cards sɛn na printe a yɛ ama wedding no ama so invitation cards sɛn na ɔyɛ dodoɔ sɛn. Invitation deɛ ma head anyɛ kɛse. Woyɛ bɛ sɛ 20. Ah sɔfo ɛne ɔwɔ adi kura na ɛnyɛ guy na kɛ pɛ thousand bi na yɛ stamp mu yi a ɛnɛ ɔso sɔfo waba waba ne sɛn ɔbɛn ni wei na akɔfa no ɔne sista mpa so no kunani ne mpa so. Mebakyɛ ne deɛ mo ba ni. Ɔba ne nie. Mebakyɛ. O saa na wo yere Mrs no so ɛ Mrs ɛnyɛ ama ho. Mebakyɛ dɛ. Wopɛ sɛ yɛ yɛyi stamp na Mrs ba. Nti na waba. Yɛpɛ sɛ yɛhu wopɛ sɛ yɛyi stamp no sɛ three weeks ne yɛ stamp mu a wedding ama so no ho. Ɛko na awɔtwe mmiɛnsa o. Anaa bosome koraa ba. Bosome. Mebakyɛ ba bosome. Bosome. Dɛn na ɔba no yɛ wasu sa wɔhyɛ dɛm na osu yee ma yɛ fata bi yoo. Na akwadaa ne mu kura nkoaba. Ti sɔfo yɛ tie o wo ba yɛ ɔba nsɛn. Okay me. Yɛ tie o sɔfo. Me ba ya na ne korakora ne sɛ sɛdeɛ da dada kaeɛ no eh, mopɛ me yie ne yie mu na mopɛ me nti sɛ ɛbɛyɛ a me so me honam ani mpo na ɛbɛyɛ sɛ honhom mu no so adwuma no a anaa anammɔn no a meretu no so ɛbɛwie na awie yie no nti. Ɛyɛ Nyame adwuma no a wopɛ sɛ ɔyɛ no. Hallelujah. Okay. Yɛtie sɔfo. Nti mebaa sɛ mekura me nsam eh, 2000. Okay, pagya ma me hwɛ yi. Me, nyɛ me na ɛwom sɛ magistrate ne judge ɛte ha. Na mɛbue ahoma no ato mu ahwɛ sɛ atiefoɔ mma wo kwan na wedding no mmra so anaasɛ ma no mma so. Hallelujah. Sɔfo sɛ ɔde 20 million. Sister panin bra, wo na wo nua baa no no. Menim ɔsɛ ɔbrɛ mu 2000 o. Odwane ɔne abaayewa no nyi sɛ 2 years away wɔkɔ koraa ɔsɔfoɔ kɔyɛ wedding foforɔ. Ɔyere pa ntena ha na yɛ wedding. Ah, ɔbrɛ ɔbaa wei te hɔ. Mama, sɔfo sɛ ɔde 20 million bɛ o, ka no a wedding ka no a moagya gu no soɔ no, ɔbaa no bo no. Na aduane ka nyinaa yɛ ka. Moagya mu. Moagya mu. Dɛn nti na moagya mu? 20 million. Moagya mu. Dɛn nti na moagya mu? Keka ho ma me. Mama mpakyɛw 20 million no wadaroma yasom. Moasom. Nti ɔnkɔyɛ no wedding no. Okay, wo account deɛ sɔfo. Sɔfo nkɔyɛ wedding no. Ɔsɛ ɔde 20 million aba. Ɔba pa deɛ ɔsɛ ɔba pa deɛ ɔsɛ mmiɛ nkɔ sɛ mmiɛnsa yɛ akyinnye bi ani ho. Wɔn kura na adeɛ no bɛbɛsi wɔn nsam wɔn sɛ wɔn nkɔyɛ wɔn asɔ sika no mu. Ɔba pa sɔfo nkɔyɛ no wedding. Ɛna na sɛ deɛ aduro deɛ yɛ bi. Ɔba wɔ hɔ na ɛbɛ wa. Na ɔba pa ɔba wɔ sɛ deɛ deɛ aduro deɛ deɛ sɔfo ayɛ nu yɛ kɔ kɔ duro deɛ sɛ deɛ sɛ. Wɔn nso twɛn ne deɛ. Ɔbɛtwɛn nya bi wɔ yi. Nyame bɛ bi ama no ɔba pa sɛ tie biara. Bɔfrɛ amere dua so ɛdɛ bi anim sɛ nnɛ sɔfo kasa afei de ababaawa wɔ ɔbɛwa no koraa ababaawa bɛnu no ɛwɔ awadeɛ ɔbɛba. 20 million 2000 no ɛyɛ sum sika anaasɛ ɛyɛ de sika sɛ sika wɔ ɛyɛ de sika ɛyɛ de sika sɔfo mi ti o ɛyɛ de sika sɔfo kasa yi 20 million no wode bɛsum anaa wode bɛpata no sɛ ɔmo ankɔnkɔyɛ wedding ɛyɛ de sika. Me mepakyɛw. Ah, na nyɛ wo nana no gyina ahoma so toto ayampe akyerɛ yɛ no. Wototo toto ayampe a wobɔ ma me huu. Ɛdeɛ wodi agorɔ obi a ɔbɛsi hɔ bi ɛbɛtwitwa no sekan. Nyɛ wa. Mese sɔfo nyɛ wo na woka kyerɛ yɛ sɛ obi a ɔbɛsi wedding ase. Meba. Mese nyɛ wo na woka kyerɛ sɛ obi a ɔbɛsi wedding ase wobɛtwitwa yɛ no. Na wayɛ fam saa no. Ɔyere pa fɔ pɔn mo mmra. Sɔfo, mese esum sika anaasɛ yɛ dɛn? Kɔnta ma me, me brɛ no ayɛ bi o. Esum sika anaasɛ ɛyɛ dɛ mpata? Mebakyɛw, ɛyɛ ɛyɛ mpa. Ɛyɛ mpa. Ɛyɛ mpata ne sum sika nyinaa na ɛyɛ. Right, 0322494771 sɔfo no na ɛte ha no. Eh, na na ɔkyerɛ mmɛmasɛm. Mepɛ sɛ mehu w'adwen. Saa 2000 wei a sɔfo so wɔde ba yi. Yɛnye ma no nkɔyɛ wedding no abusuafoɔ nso yɛ nso meɛ kaa me nko kaa bɛ ware aba yɛ ya hello mefa calls 5 pɛ hello hello wadwen yɛ ɔsɛ nsɔfo yɛnye anaa yɛnyan. Ah, mepakyɛ meda wase bebree me din de Nana Kwame kasa firi Kurokurom. Mepɛ sɛ mebisa sɛ maame no a ɔte yɛn nyi sika no ɛyɛ akora no ebi bi ɔne n'aba wɔ no ɔyɛ ne deɛ ne maame. Ne sista panin. Ne sista panin. Kɔ ma me, me brɛ ne nti, kɔ w'anim ma me. Mepɛ sɛ mebisa ne sista no sɛ akora no obi a wɔn a ne nwale no. Kɔ w'anim, kɔ w'anim. Ɛno na wopɛ sɛ ohu. Nyame anim nokorɛ. Sika no koraa sua sɛ ɔmo bɛgye ama awale. Ama wedding no aba so. Meda ase. Mese course yɛpɛ adwenkyerɛ num pɛ woba a oh monyɛ oh ma monyɛ ne yɛkɔ. Hello. Ɔwɔ me maame na yi. Yeah Nigeria yɛnkɔ. Enyi anaa ma yɛnyɛ. Maame na. Sika no ɔmfa bi nka ho because bɛrima no wa wa adeɛ wei wawi maa watutu mu dɛm Nigeria na mɛfa nka me yere ho anaasɛ adwɔnbɔ anaasɛ sɛ bi mpere aduasa. Okay, meda se. Hello. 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 Sɛ ɔfa foforɔ to so ma me. Hello. Hello. Patrol din. Yɛnte wo nka o, yɛnte wo nka. Mepakyɛw sɔfo maame na ɛka. Sɔfo maame yɛtie o. Mepakyɛw o, sɛ wɔse nna ne wɔse ne sɛ monyɛ deɛ a, ɛneɛ sika no mmom deɛ me deɛ ntwe paa na asɔfoɔ aba no fɔki papapapapapapapa nti sika aba no ɛsua sɛ wɔkɔwale paa deɛ a nka yɛn bi nka ho ɛsua. Ɛnte saa meyɛ mmra mpaeɛ ne ma so. Okay. Wɔse asɔfo aba binom yɛ fucking papapapapapapa sika wei sa hello. Me maame na. Oyibo national. Sika ne teɛ esua asɔfo ɔpɛ sɛ me na me mbɛfa anaa ɔfa bi ka ho. Okay. Ɔnyɛ ɔbaa na ɔkɔwale a ɔfa bi ka ho. Meda ase. Ɔyɛ ɔbaa na ɔho 20 million anaa. Majority carries the vote. Ah, ɔrepa mo ti so wate. Ɛna yɛtumi de eh, nnɛfoa mmienu stop wedding. Na nnuane a wahyɛ da no yɛkɔ tena asɔre no ɔka sɛ yɛma asɔre hɔ sɔfo yɛkɔ tena asɔre dɛm hɔ afei ɔsɔfo no. 22494771 0322494771 mabie ahoma no atom hello. Hello. Pacho din. Mebakyɛ fɛ no Gloria. Mekasa firi magazine antena. Okay, Gloria yɛtie. Meba antena meka asɔfo no deɛ no ma mo nhyɛ 2000 no. Nka wahyɛ akora no ani ɛyɛ apaa nti ma mo nhyɛ ma no fa ne nyinaa mmra ansa. Ɛna afei nso ɛfa ɛyi Cynthia deɛ no ho nso ɛno nso deɛ mɛka ne sɛ Cynthia onya abotrɛ onya abotrɛ ma aberanteɛ no because deɛ ɛkɔ yi wanhwɛ a obetumi apira no opira no nso a wadi ne dɛm na ɔno nso afa ne ho adi. Right yɛda ase hello. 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 The only mama in West Africa, the area mama. no. Ma. Hey, yehu akyɛ o. Yɛ feel papa. Ma, maame bi te inside hɔ tutu kawuro ma yɛn ka hɔ no agye talata. Ɔduane deɛ wɔ biribi wɔ hɔ. Ɔno fidie ne deɛ insha Allah Nyankopɔn abless wo. Sɔfo wɔ hɔ anaa? Ah, ɔhyɛ hɔ. Sɔfo ye. O o o kuro ba bi sɛ ɔsɛ yɛ o. Ah, wɔsɛ. Ɔrɛ na nkyɛn hɔ no. Ah. Dabi ɔhɛ wɔbɔ ɔba so saa hɛ. Meda ase. Ɔba no saa wo dɛ mese kutɔ mo so saa. Mobɔ odin na me so menyɛ nimonyam. Nyame nhyira wo Nuhu. Nuhu yɛda ase. Mepɛ sɛ mma no bɔ odin wɔ sawia. Wonyɛ nimonyam. Meme na wo na mepɛ o. Nyame nhyira wo Nuhu yɛda ase paa. Maame maame na o. Wo ne maame na o. Yesu ba a mo na bɛdi ka bɛkɔ gyina gate hɔ. Amen o. Yɛate yɛda ase. Amen. Yɛda ase so ayɛ yɛ gate man. Gate woman. Right. Noma yɛ kɔ so no. Mɛma nka nokorɛ. Nuhu se mɛma nka nokorɛ. Hello. Mpakyɛ odin. Okay, Isaac etie. Sɔfo no ɔnhwɛ sɛ ɔkan kyerɛwsɛm no wɔ Bible mu no ɔmfa saa asɛm no nyɛ ne ho afotu na obi a ɔte nkyɛn nso nhwɛ no na ɔnsua no because woyɛ wiase tra sɛ wiase kenkan a yɛnyɛ saa adwuma no ansa na ɔkɔ akɔyɛ sɛ wokɔyɛ ɔbaa ho ade sika no sua ne ne nkwa anka sɛ mogye 5000 ma kɛɛ no kɔsɛ ɔbu gɛ asia nti meda wo ase. Okay. Mebisa mo yɛn yɛntwa aboɔ mmaa ɔsɔfo no sika no yɛse yɛnsom Wapa kyɛw saa yɛn yɛse yɛn som nti abusuafoɔ no aba na wɔn ka sɛ wɔn bɛ sɔ mu deɛ a na yɛ gye mu de ama wɔn hello hello. Hello. Padin. Yɛfrɛ me Kɛkyɛ. Kɛkyɛ yɛ tie o. Ɛɛ ababaawa Cynthia n'asɛm no ɛɛ mɛsrɛ mo sɛ monyɛ abotire na monyɛ nhwehwɛmu paa saa koraa no me na me register no exams. Ɔwɔ certificate koraa ma nti sɛnea osi kasa te sɛ deɛ obi a wayɛ adwuma na sei ne sei no ayɛ me saa mesrɛ mo monya abotire paa na monhwehwɛ mu nyɛ saa a yɛde bem deɛ bɛdi fɔ deɛ mɛtumi aka no. Okay. Hello. Hello. Auntie Yes. Papa Baso, wei deɛ yɛ sɛ adwene. Oyibo kyerɛ w'adwene mmea nkɔ yi. Sista bi wɔ Abepɔ junction. Sɛdeɛ ɔte o no ɔse wate o saa yɛfrɛ no sista comfort. Ɔse ɛnyɛ wo nti anka bɛrima bi de ne sisi wɔ fam. Ɔnya bɛrima a ɔhɔ ara na ɔde wo bɛba. Ɔno tia na ɔte dedeede. Ah ante na Cynthia asɛm no a ɔde baeɛ no. Cynthia bɛrima no na ɔdidi o. Na ɔpɛ biribi wɔ ho sɛ ɛwom sɛ obi tumi si dan anaa ɔtɔ kaa de kyɛ obi, na ɔma biribi nti na nipa no de adeɛ kyɛ wo. Sɛ me me container wei na ma ho a na me sisi nkyagye. Bɛrima no na ɔtɔtɔn ano na ato. Na ɔyɛɛ a woamfa ama no. Waho sɛ w'ani yɛ den. Ɔno nti na ɔyɛ wo saa no. Nti na wuram barima no ɛwom sɛ ɔsɛe sisia nneɛma a, yɛmfa no mfa mmara kwan so. Nneɛma a ɔsɛe biara no, ɛsɛ sɛ ɔntua ka ma no. Enti afei awura, makɔ ɔha ne dan na oku me a, ɔbɛka gidigidi na na ɔko me. Na mesrɛ yɛn papa no a ɔgye maame no sika no, ɛ! Deɛ wobɛdua no, ɛno ara na wobɛtwa. Moama ne sɛ nti. Okay, medase. Hello. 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 Hello, Atena. Ɔfa bobie. Ah, Santa Market for yɛ tio dɛdɛɛdɛrɛ. Damɔse. Ah, paa bisa upiu. Nka mi asambili mu a wɔba wɔn ntaareɛ. Mekyia no paa. Atena. Mɛsrɛ wo a me nua baa na ɔkasa akyire no. Ne kasa asayɛ. Baase osi kasa ne buo nim koraa o. Ebi a wo ne nipa baako na anya. Na ase paako sofoɔ deɛ wɔn nyinaa kae. Ɔsɔfoɔ a ɔkasaeɛ no, ɛwɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ paako so hɔnom a program no wɔn tie. Ebi a deɛ ɛbɔyɛ no koraa yɛ no, ebi a na ɛnyɛ bi a wɔn nsɔpɔto so ahu. Na ase paako sofoɔ deɛ, ah, akwadaa ketewa te afidie so ɛka saa kasa wei so ahu. Eti me kasa na ɛwɔ n'anum no, saa kasa no ara nti ɛna bi a sɛ kurom hɔnom no wɔn nso de taa no no. Ne kasa no ɔde dodo so ahu. Ah, akwadaa no kikikikiki. Wia no asa de kɔm asɔre ma fo akɔyɛ saa bɛm polisifoɔ mo asɔre ma pɔfoɔ mo nyɛ nipa bɔnefoɔ woyɛ bɔne a ɔmbɛ de so ahu etu ara ne kasa ye ɛne mpani nsɛm kasa borɔfrɔfrɔ na akɔla dɛ woka ɛte na mo bɔ adwuma. That's all for Bobie. Hello. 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 Pacho din. Mam Faustine o Faustine Atanka e Omega nuabaa. Okay, yete. Maame, wei nti na medi mo akyi no. Nsɛm no mohwehwɛ mu paa na mode ato baabi a ɛwɔ sɛ ɛda. Wakɔfa sika wei sɛ ɔde kɔyɛ ayeforo. Na ɔba no ɔdi n'akyi koraa mehu n'adwen. Nsɛm bebrebe a wɔn aka nyinaa woda so di n'akyi. Nyame nhyira mo wa na ɔno anyɛ deɛ ɔbɛyɛ. Okay, hello. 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 Pacho din. Pacho efe me champon. Okay, ofe champon yetie. Di ka no me di ka tia me sister bi fie. Na tia bo na omo hyɛn. Ah, I can make ade fɛ na di di ka no ante na em sɛ eh ade aba yi sɔfo yi di ɛboa. Wate ase? Ɛfiri sɛ wowakɔ wowafa no awie ne na wokɔyɛ obi ho adeɛ na ka na wokuta 20 million de abrɛ sɛ ɔngye ne wo nkɔ na ɔde didi na sɛ bɔ ɛna gɛɛ no nso a ɔno nso se dabrɛ ɔto ahwan bɔɛ no wɔpɛ no na ɔse mepɛ ne adeade no nyinaa no ɛne sɛ ɔne wo biribi yɛ nti nanti na sɛ ɛde okay. ka mu asɛm fa san so tia madamfoɔ yi all right Adɔfoɔ yɛahwɛ video no. Enti aberanteɛ yi watumi atam n'adamfo maame sika de adwane nti ɔhu maame yi mmɔbɔ kakra mpo. Adɛn na ɛnɛ nnipa a yɛaba yɛnnya ahummɔborɔ kakra mpo. Woatam maame yi aduro sɛ wokɔ akɔtɔn ama no. Sika amba, aduro nso amma. Ama wode sika no adwane, ɔfrɛ wo koraa no a, ɔmfa. Afei deɛ ɔfrɛ wo a woadu mo phone. Adɛn nti na nnipa bi yɛnni ayi, ahummɔborɔ, yɛnni abadaeɛ kakra mpo. Ne nti ɛyɛ ne maame Ɛna wayɛ sei a, anka ɔbɛtena hɔ sɛ obi mfa ne sika anaa obi mfa n'adeɛ bi mfa ndwane anaa? Mebisa. Obi mfa ne biribi mfa ndwane. Ne nipa yaba deɛ ebi mu nyɛ ahummɔborɔ kakra, ɛnni ahummɔborɔ kakra mpo. Na mom yɛnsesa na yɛnhu nipa mmɔbɔ. Yɛnhu nipa mmɔbɔ. Ɛngye obi adeɛ mfa ndwane. Ɛmbɔ obi apoo ɛngye n'adeɛ mfiri ne nsam aberɛ a nipa no ɔnni biribiara wɔ ne ho. Ɛne abaayewa yi nso. Nti abaayewa no mebisa sɛ, ɔne ɛɛ bra no nni biribiara yɛ anaa? Because ɛnɛ deɛ yɛnkyerɛ adeɛ kwa o, sɛ obi bɛfa adeɛ sɛ ɔde rekyɛ wo. Adeɛ a ne boɔ yɛ den sɛ container na wɔde keys asan agu wo nsam deɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ agorɔ. Ebia na ɔne no wɔ biribi yɛ because wo ne no nni biribi yɛ a, anka ɔntumi mfa key ɛyi ɛyi container nte sɛɛ ɛmfa ɛnkyɛ wo, ɛmfa key nka wo ho. Sɛ ɔne no wɔ biribi yɛ na ɛdu time sɛ bi ɔdemande biribi no nti na ɔnyɛ ma no na ɛmu sɛ berɛ a na wasesa ne nneɛma ayɛ de wato agu no. Wonim sɛ wompɛ obi a, ɔkyɛ ɔkyɛ wo adeɛ nyɛ de ɛngye. Ɔkyɛ wo adeɛ ɛngye. Because ɔde adeɛ no bɛkyɛ wo no, ɛbɛwie ase ɔbɛ demande biribi nso ayɛ de afiri wo hɔ. Ɛno na sɛ woanyɛ amma no a, na akɔ akɔfa nsɛm bebree de aba. Nti adɔfoɔ, hwɛ wo ho yie wɔ abrabɔ yi mu. Sɛ obi kyɛ wo adeɛ a, bisabisa no mu nsɛm yie ansa na ade no agye. Sɛ ɛfiri n'akoma mu na ɔde rekyɛ wo, ɛnyɛ sɛ wakɔ akɔpɛ wo nti na ɔde ade no rekyɛ wo. Bisabisa no mu yie. Adɔfoɔ, fa video yi fa hwɛ fa tu wo ho fo. Na ngye obi adeɛ aberɛ a ɔnyɛ dɛ ɔmpɛ no. Ɔde ma wo a, san fa ma no back. Meda mo ase. Aha na mede mesi. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share sɛbia menya ahoɔden de more videos de abrɛ wo. Ae me din ara ne Ama Sandra. Aha na mede mesi. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.